Praise the Lord. Onyameti asefo yeda wase. Odia waka na bemu na wo hyenso agina. Yeda wase bebre sa woni wo maso. Utie ye mpaibo Awurade wo ye hye ho anuonyam. Wo ye nyame prekope. Eno ntie na yenso ye pagya odin kronkron no kamfo kase. Jiwa ye yie no nkamfo no ntontono. Yekoso da wase. Sema yenkoso hu ni hu yie. Mpa wasem ade nyina yesua asafomon ye nam Awurade internet so ne yete no wankronkron nkyɛn enne yɛbɔ mpa ese ne de yinsuso kasafa so kyerɛ yɛn na wie yɛn yehu kɛseɛ o Yesu Kristo dim ne yɛbɔ mpa. Amen. Odofo me ma wakɔ abade bɔte aseɛ sɛndwumadi Yesu ne bɛfa yɛkenkan nsɛm nso efi Genesis ayɛ Mose womadi kan etidum yɛnsa enson kosi dubaako Genesis eti dumien sanchichemu nson kosi dubaako Genesis 13:7-11. Odofo nsɛm a wo nyina ne sɛ yɛnyina yɛkae so Nyankopɔn frɛ Abraham na bra o tie nyame frɛ ɔgye so no ɔde na ofa ase Lota no ɔyɛ ejanka ɛka ne ho ne nuaba nkɔfo bebre ka sɛ nkense sɛ ɔde ne di n'akyi san sɛ ɔnka ho na nyame frɛ ɔmo nanso menso me hu ne sɛ ebia na ɛsɛ sɛ ɔde ne kwara ebia na ɛnsɛ sɛ ɔgya no akyire ɛtɔ de bia enema bi ɔyɛ buye ne gu so na wo mo sɛ nipa ho ɛwɔ nsɛm bebre yɛhwɛ dia Lot de kɔyɛ Abraham ɛwɔ kwan so nanso ne nyina mu no mmeka sɛ Abraham de ɔyɛ na femo de odofo ekodu baby na sɛ onyame ahyira mo ama afei enwanhwɛfo mo hwɛ mo nwan so ma wɔn na afei ɔmoko na Abraham hwedin ka sɛ da bi ɛsɛ sɛ yɛ mote sɛ de ɛbɛya obia enwan ne ne mmoa ebetimi nya aduane di enya nsuo anom nti Lot wo fa di kan fa babia opɛ na ne bɛka no mefa saa asɛm yɛ bibia ɛtɔme so esan sɛ Abraham na nyame afrɛ no ɔno na wagye frɛ so nanso ɔbrɛ ne ho asia kosi sɛ ɔma na ɔfa ne mom fa bibia ɔpɛ esan sɛ gye sɛ Abraham de nyina na ɔpɛ sɛ ɔto ne bo ɔhwɛ Onyankopɔn akwankyerɛ ampa ɛhɔ bɛyɛ from ɛma na abrababɔre nso kɔso wɔ hɔ ma ɛbɛdane Sodom ne Gomora nanso Abraham edu sɛ na onyame asoma na bɔfo so monkokum ɔmonkɔsɛe Sodom and Gomora no ɔno nyame egyina mu edi ma na ɔfa ase Awurade nti wonya nipa dodo sɛ nso a wobɛsɛe ɔman no nti ɔkan ya me kodu sɛ okodu edu na ohun sɛ ɛsɛ de tie bia Lot ne busua ebe fall within sɛ na kyɛso betimi nya nkwagye ampa Nyankopɔn gye Lot ne busua nanso ne yiri nso so na da so ne brade nti okoye nchini pillar of salt nchini sie na Bible kyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ kosi sabre ebesi sabre adɔfo nom enibre enye hwedia ekosi ye enne nipa bebre na ɛkonsase ho yɛre fi asase na nka so Nyankopɔn na ɛbɔɔyɛ we si asase we ya media we si sei wanhwɛ pa wo japade po na wode obi si ano so nhwɛ so ma wo mpo a etimi kɔba sɛ ebedu baby na nipa no ene wo ɛko japade no ho ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ nanso Abraham de wama ho kwan ma sa ntawantawa antena mo ntem ɔdwene ho yie ɛmɔ mo ntem tentem ɛno akyi no nso mpo no bebia ɛka yɛ onya yɛ nanka ɛhɔ ɛnyɛ from nanso Nyankopɔn ɛhyira asase no ɛma ne nwan so ɛdɔre ɛkɔso ara ɛdɔre sɛ yɛgya yɛ ntɔkwa no mo Awurade a yɛkan ho sɛ Awurade ɔkoma yɛn ɔkama yɛn odima yɛn ɛno nti yɛn so yɛmfa yɛn ho nyinaa mbɔ afɔre ɛma Awurade ne yɛma Awurade kwan ma ɔno nkasa mfa na kwan ɛba ne saa na de nyina yɛbɛdi nkonim nipa ne yɛbɛko honhom afem honam afem but yɛngya yɛn ntɔkwa no ɛma Awurade ɔno no yɛkofo kɛse a sɛ ɔkoma yɛ odi nkonim yɛde ahoɔden deɛ ɛntimi nni nkonim ɛbɛdi nkoguo enti deɛ na ɛhyɛ wo so a wako nanso wongye mu ma Awurade gye mu ma no ɛnkoko no ma wo fa kɔ mpaebɔ mu Megidi fon kayambo mpaebɔ
na bibia besi ye onyame nhyira bebree bomode na cha asem no na foforo nso entie bi na ensa kire ye nyina ya brabo yemfa ye ho ntu awurade so afi metu nsafra wo chena due nso e wo family life education program no so 4 o'clock European time na ye beba Facebook YouTube and at this time no ye di Zoom enso aka ho ti ope Zoom number no nso a obetimi a contact me na me de ama onyankopon hyew bebree se waye ne sa wo Yesu Kristo dimo so aba enenso bye bye.